asema de nam ye asase sem dite wanyina ne se me yire ye wo krofuru mu heya na damfo bi wo itari aye frene rosopoku tina opa asase nti obesi me yire so na me so menni asase nim se bia bikodidi asase nim toto asase ma ne madwuma no me tokoko wo babia ni ho na me ye adwuma we diwa na PC me PC nti oyesa no na me behu bebudi kro tata mo di kro no ye frɛ na boachi yadom ona na etiso na me se me nua ba na pa asase na o kyerɛ me asase ni bi na yitua ne ka na oye krata de mayen sata me na yewura ye promotion bi lease wa ti me san friend ka kyerɛ ene o momodin no magye lease ni bi ntoso se de be ya dachi oye na adwuma enkofa problem bia ema no nti sister no sende ska de bre odi kro no a ye to asase no o ma wo ya asafo hini pepa e de to so ne ye de bagye lease no e wa ha ti lease no ye nsanka enkrata no na omunya nwie enkrata no nti emua na me free adwuma mu ba afie e ba ye na asase no ye si so dan ti me kohwe ye no se enye sister no na esi se odi kro no aye ton ne ho no a na ono ana se wasa ton asase no ama enipa foforo atena so na ye ba me ba Opemsuo ha no utumfo ha no na stella no sa plot no ankrofo na sisi dan no eye sister no e friend Rose Opoku no asase no ana edi na da so wo asase nti na chese wo mo a omtete so no omni krata bia omdete asase ne so nti na sese ye de kokot na se bia ye beba bebu adan na gu a ye bu agu me so odi kro no ye minua ye nyina ye abusua ba ko a odi akonya mesumi di akonya Opemsuo nti eba sa no wode chopa ne kra me koye Simons etia no wo asafo ahemfie nti me ye Simons ni tia no na wode chopa eba ye se aja ye nyina ye da ko nti se me ma nsam ne ko akira na konya bebo no nti wo pa me chew obe pass asase bi no dia amaye na ye de atuaka nti asase bi babi okofa asase ne kra wode my same farmer sister no ho no kra na enye ne dia eye me nana ba ko ye frɛ ne yawusia ono na na sasia nti e ma me kra na me ko bo me nana na ma ne yese nana si na abo na me nana se nyehwe ene manoe na omfa ntua kra na asase na wode my so na ho no enye ho mre nti wo ko frɛ sister no a na se wo behwe a ebe ya asem nti me ye madwen se ne sa na tie dia me ne be kasa na ye kro ba ko ho na ne ye te frɛ hoduma kwai na me hu odi kro no na mape foforo na me dia nteme bia ma ne be ba secretariat ha utumfo ha na mbi chirichiri mu kire no mso se sa na oye na so be pe bidia ene ye chamfo pipa na wo be ye ne ko no mo nsansesa krata no ne fabra na ne leasing sika ne de watua ne bibia wonye ntua bibia bio na ko na wo munye krata no foforo na yemfama ne fabra nti enam se asase no esunye ne ntino sister bi otonnam ye friend Helena Tachi ena oye se o da se o se wo mpe ho na se ide ene me pe na nka me metotome nam no ho enam se ne se wo pe ho na se wo betoton nam no ho dia mintimi ka esikasem because se me pes asase no foforo e ma sister no then sanity dia yen kwa asafo ahemfie na me nkoka me fani nyina nkoto wo monim na ehun krata asem bia no yen hunu de ebeye nti me kobo odi kro no woton ye no ama ne wo leadi yen nti ye ko no mo se ye mfa cadastra embra eno no a ne ye ko surveying department wo na okoka kire wo mo na wo ye cadastra de ma Helena Tachi no ene ye de ba asafo ahemfie na wo mo giye enhuska na ye ekrata no ma Helena Tachi no na me ye se menyi huska efise ba bia me pe sase no de atua sister ne kan ensem kakra ewo ho nti sensem ni nyina toto na yewura ewie ho nsem kano a na chese meji asase no a na chese ma fresh sister no enne busuafo na chese o ma ba behwe asase no na ye ni sei nti Helena Tachi no e de wo ye asafo hene enkrata nyina imu a fe sister e chi ye be kona asase no ye de signboard abesi so se for sale na me gi number no na me fra na akusi abrante bi friend Kwaku Lamte o bebu ho o fra na akusi so nti asafo anfufo me de len ba no koma wo mo fra
na akosi akwakulamte no ne so na safofo no se enye hwe sister no on de onkoye na adwuma se asafo hena ma ne krata nti on de onkoye na adwuma the sister no kwa no pese oye adwuma na me so mama kwan de a kokoye adwuma na bre na otumfo be wie adwuma kwa ho nsensem no eye ready a na chese mabagi sika esese me de koye nkrata se mo aka nyina ma sister no a na mabagi no si Opemsuo 104.7 wa to flow level na ko so nti me ye na wo ye adwuma no a na kwakulamte ha no wo ye adwuma na kwakulamte o ha no na abrante bi yesi frɛ no Eugene we NDC for say o do santasoro about to a gym bi e wo abrosan na se na dia na nadamfo no ono na one ne edi sa adwuma no na nti e ba sa no na me de asem no e be ka kire asafofo se sister ne kwa asase ne so a na ase kwakulamte ni sa abrante no tata sister no so onde onye na adwuma the sister no to full level no ye ho no mo ana o mo san start ye na me ko saman kwakulamte no wo asafo ahemfie nti me ko ye sermon so no e be ka week ya me adi buru nya ya na o mo fra asem no nti o mo fra ye no ada no mo di nsem bebre nti anwumre be 5 na afi ohene wa bre nti no fra me ne kwakulamte no se opaye cho ye ma buru nya entwam nti o mo bie court no fofra no afre na de obi nti mo bie enko asase so enko ye adwuma na me so medikan atufo na me se mate na time na bobe 5:30 me drufia me tikrofrum ya me drufia na obi frɛ me sɛ me mehwɛ na asase na kwakulamte ne nipa no e de machine e dwidwi bru ya asama wo hena aka no asama wo hena aka wo montie wo hena asɛm nti wana me sɛ me srɛ mo ade asa me ka me ba hɔ na dwi a me nti mu video nya dai en send me na omo video na omo de send me na me so me send call asafo ahemfio mti we de no wo hena nankasa ho nti wo hena nankasa ehwi ehunu bi na ja me de to ya me ya na ma fro ma bu so mo say akosi sen obi en kan ho hwe e ma ne ya me no kase sisi e krom da so ye adwuma wa asase no so obi entimi kan ho na wakobo asafo ahemfie ma bo mama ne me nya ye me call ye no mo so be frɛ kwakulamte na ndo me nte de asie bio ene se oda so a wo ye adwuma no ame so sister no so e yoro so pekunu wa bagana na me nya ne nte so aba na me so me bayi na de wo ye me no enya se asase no to ne sei sa time no sa time no de na bo no wo fom kakra 150 old parents nipa wo to ne wo ho no wai odi kuro no a wo free oh wo free ama yesi foforo na no ya be 2 months mu wo free nemo wono ani di anim ma ye sa enkrata sem nyina ma ha na tachi no na ono so wa ko dwere gu krata okita no krata bia tade no de tumi ahya ne sem sa no se o romika wa fa ma betri krata bia na asase na nkasa kura nso a wo ye ka ho asem no ye nkura bem kura beto e ho na ne ye do e ma nsem kura ba ho ma asafo hene no beche na kwame akowia tai e mo beche mo mo de obi ade e ma no nti ho no kura no wo mo de ama ye dada but otonton ne sase nyina di wie no na wasan de nani kɔhwɛ ye de no sana e bae nti e ba sa no na me di asem no kɔto wo no ane no no ase ye nsan fa ho no ma sister me go nya ba bia amfa ntua sister ne ka na me so ma nyere me ho so ampe bibi so amfiri ne wa asem ne be ye me ma asem because sister no odomiti na o ma me pe asase ne de ma na waba na kwan ya wo de me fa so on de wo yere me na waje na asase ene sɛ ayo me de asem no ye sɛ da bi ye wurade asem de nam sɛ enkrata ne free ye wura side ye de ene ye sɛ me ba fia ha ya na me de beto manim ne kwan ya mo be fa so mo be boa me yo yeta se na ne di kan no o si e ko asafo ahemfie na ye de koto na nanim na wada roma mama bi se wasemi e ba ne sei no na nanu mantra nkonwa se etu ahye bronya akikura mpa wan so to anamo ana wo ye ne fon so e pa chom bitu anamo ko office ho e ma me frɛ register na o office ho because na ye nkrata me ka che no so ko kula temi number obe friend temi de me nko ene say do this time oda so ye adwuma no a minim so mo friend no so mo friend no minim ho asema wo ne no what me asa kwa asase ne so biem asase ne de na say omu ebugu in fact me see ho ne ha me nti me fa mani kura nkɔhwɛ na mum video no wa ha
omubuo no omo sade bre me no omo da no a wo ye time ni nyina no e wa ha omo de what's asase ne de krobe so e wo bebu ha yo ye hwesi ebenya abrantie no na ono so ne botaye ene ni ti a wo yes ano bebe na me mo ache bro Yeah. Hello, Yana. Pacho timinka. Bachai. Me pacho bra kwaku ni. Bachai. Baba na wada roma me di abena do fie me wo menhia himfie Opemsuo radio. Hopefully. Menhia ahimfie Opemsuo radio. Aha. Anopai dia me fra wa nya bone ye papa bi dia asema batu yanim. Ni ti atwam na asase bi e wo bebu no won ka bi hyem. Na wo nanano manim e wo asafo ahimfie. Bronya ni mu mpanifo de hye se bronya chinki e be ka ma asomdwe aba. Woso won ka bi hyem ni obehu ane se ode afidi akosi so adwiri ne dan no agu. Mira no kra be ne wo. Ma bacho so minim se at least wo yi dia wo record it. Pacho ana meet you. Pacho ya fra me kwakula mtimi bebu. Papa na wo kan ya fra ne se wada roma. Crobo do say. Crobo do say. Bizana say. Me bebu asase me ton bi. Ana de otoso nipa oto na asase ne fra ne yuji manso kwanta hene ba. Ana to na asase. Ana wo ton. Ana me no suru obebu ana me frɛ obi na nipa no betoye me no nya asase ho asase me de me plan obi na beto asase ana nipa no te wodi ka ya adwuma oso na obedwugu ye no afere won na fere ku na bebu di close the tron ma no afere ho ana obi abeto me de me di na ni betoye nti se so ho a me a ode me kwa asafo yin fie no ada wo ma nkasa me ni ma asase no ho hwe me de me obi na beto nti nipa ni yi gin na ekotwe Ono so you didn't mean I didn't say mom so man but on me as no and them na me ton ye me no ho hwe so you just so say me no man so me no ho hwe bisan say omu gina mo obi me no ho hwe bibia sie bia me no obi ba so adaroma be man na papa na bisan say omu yuji no ani e wo wa hawa bisa no obete bisa no Kamala onu yuji me Kamala onu yuji ne Kamala sima bomidin ba to ma me ntinenko what the Crobo do say ana me say Crobo do say onu UJ bia wona menim wo se wona wo se UJ no ba onu yuji dia asase no me nyam na me ton ya me nto asase eti mo pa asase wura no o ne na kasa o recording nyina wa asem ya krofo ensem do ka bia tel ba me nyam na me ton ya me pacho wo kasa no me kai se wo kasa wudi nipa nanim wada roba asase ne so ye mu hwehwemu hunu se wo ha bia ni hu na wudi obi ani ma ne kotoi me ba to asase no me ba to ti hayi asase no yo gine ba to bebu du kro a wo ofere so no bebu ba panyini ade ne ko na asafo hin ho se o tu galamse me ba to ti me ti o pa mira ma bebu fo nyina bebre na ko ahemfie ho ya ko na asafo hin se nya galamse no otu na asase no wo fele so oyi wo sa ye friends bridge ma bebu kro ni nyina ya bebu fo nyina ani oya bridge ma eni na asase da ho o friend se opese wo ton me wo Kamala kra me wo friend se asase bi da ho eti nka me mare nton obi bro 5000 na me se me de asase me de 100 minimum say you na 20 menton on Kamala na ujina on me that ni baby afre bebu friends am nanti ehne wo Kamala na afre ma bi na ba en ka otama na me se me de mintim de dis asase nanim ana ma twe me wo afi de ho mi wa no you ji ato na ba se you ji ato wi enti mo enko ton bibia so eti afa ko na se nipa ne ko so ju wo friend se okoye no nkofo bi so e na me fe you ji no That's you. As I said, I'll be was saying, I was on one of the call. And what can no deal, no man call, no yet to her. No man who was a Kamala and said, yes, you are a friend academy. Oh, me, there is open to offer me. The mammy, I said, no, can the minimum assassination. Mira, Medas an inch the more what dear mammy, and say, what's in the piece assassin, I have idea. Media, maybe what the bubble dear, the assassin, a huge. Ana bebu di kroton ma na ofere so de ni no
club no gyina no oye me busuani oye me ofa oye bebu di kromia enti wo se bebu di ko to asase no mo na ka wansa mo no kwa sika si won dum so na yuji ko bugu ma won sem bai ama okro kra wo de ko asafo ahimfie ko asafo ahimfie na kwa ye se ene bebu di ko pass asase bi no ama dumakwai di ko e wo fa ase bi e be gyina mu ana me ka asa me de me sabe me asase bebu di ko asase bi ana obi nti so benya bia ma wo de a e ye wo na asem me bi bebu ko nam asoma me ka dance for wo na me bebu me de no etimi de yuji no ato na asase awie ba me na me de ani wo bi beto e me so na me de ani mu ko yi asase na yuji to ye no be fele ye enti kamala de me nim trouble na de kronti aya ono so akonya ho a wo de akoma obi me nim asem me no ofa no asase da ho na se me ofa e fa me ntimi nka nje se ho me fa e ba cho de me chi ho ma ultimate ye me pa cho me to ase pa ntimi nka se ho me fa nti you kamala me nim ade kra oje film wa ode me kwa asafo ifi me kra no e ba ye no me fo bebu di kura ni mu se bebu di kura ba enti bra na yuji no sumra na asem na wo ho me de me di ani mu kaka na nka mo me dai me meka asem no me ye hu di asase ne di ana afi ye dai on fa asase na me nipa na oto ye wo ha me no me ye so adwuma mama ye fra okro ba wa ama me ti ya ne se wo de makwa asafo ahimfie ana mo fra me so man ka asem wo se ye fra wa ye nka asem kura no an se be pi so wa asem wa ha me ko bi so mo ka je so kro bo na de maba eti me ko ka ye fra me ko se me ko ka je so me me ko bo ni asase sem bia me ko mo se kire wo ye chi ana me de me ba me manso eti yuji ni asase bi oto asase na me bi le no ni obi bisa ne se wa hu me okro mo o me nti ade nti na ma me de me ba Opemsuo se ma koton na asase ana ma kogi na asase atu obi yo papa sabi ebru aha ye nyina ye na na fie enti wode wo ba asomdwe mu nti na wode waba na da be na nka menya obe me na mimi mom de asem we de mintimi mam until yuji ni number na mo pa ani metima le yuji number amam ono woni yuji number yuji ni nakasa oni ni number yuji so abagana enti on free yuji no na yuji na ya oto asase na oni na twa asase na me di obi anim de me de me ko ba bi se na me ode kan ko ode adwuma na wo ye me di na obi anim se bi asase da akoto na asase na oba manso a enye de oto ye no ene de ono no oto ye na ne no wasem de wo kan nyina wo me na so sabi ebru wa ye se je ne wo ye dan ya wo ho age asem ne mu bi e so se ni ba di mo fra me di ameba yuji ba wo mo fra me di ameba kasa ma te be me na so fra yuji no wo number mo fra yuji no wo busan se krachi die nti na akwadwu obi asase guye e ho asem ye yuji na asem afa no afra se ye de na onya asase na afa no ofra ne mu a wada wo mama me utie ne ye mi ti opa mira wada wo mama no so maba na de minimu no club na oto me ona ne ebi ono wase me ni wo fa pa no bebu akonye odi bi ye nso bi bi ye ne wo fa ni mpon no me ni asem na me se me ko bi obi anim ama ne kota bebu di kro ta asase na wo wo o mo fele so kwa be tom yenu sa ma yuji no ma na fele bi club no be tom yenu ma yuji asa ma ne fele asa to ma so le fu bi enti wo to bi ama na ma fe no afele na o se bi a so wo kwa kofa kra bi a yuji na o so bo na ma ne ni kwa kura mteni de ni ni asem bia ni asem ma me mba to ma se kakra de ma te wase eti se me o fa ne pese asem na bi a ye sia ne ka yuji na ya o top plot no tumi be na yuji na top plot so me si na to ma we na ma me pipa na o so a che de o ma pipa de o so kwa kwa fa so ton ye na ma ya ka asem na so bi aba abusia adamfo ya adamfo e de na asase no fa na asem fa na asem koi te ma te brese mesa na wakasa why ma de das ma meba mi twa me ho sema meba pe ye beto aso sisia